waye dududu ama wontumi mpagya se eyade nkoa na etete wo efri wuti beka wona ase na wo pe ayaresabia ede no kredi besaw yade dia eno ane 21st clinic minim anamondo do awotu efa wo yade ho eye no kre se wo do yade achini ache nanso kawa komato yem efri se 21st clinic eye ayaresabia otwewo na wagye wafri wo yade nsem wo Ghana ha ye won krabata no bebra ebenwo wo bebia wo bia ya wa kra tema domi kaswa takrade takwa obuase koforidua nkoko nkranza tachiman brekum wenchi goso sunyane dwaboso ene kumase ye adwuma efri dwada etikosimmenida holidays ni nano ye adwuma freyen ewo 0540 311 na yenchiro ye chira kwan no ye 21st clinic na clinic of your time 21st clinic still the sciatica expert Ewie ebusiafo yamamu nyina mo aha emamu atena CBM Famra Sompa 93.1 Healing Point Jumedie ena wasungusu a sabre yasha ase awutie no Nyankopon aye yadom yeda so te ase Techrama da bodwem emoje di emu afrusane ebenenza ne awade ya bedru ase dankuto ena yede emma ni din fi se enye nipa nyina ena enya ne te sede sebe me ne umienu yenya na ene yensa yetimi toto yetimi tietia yenan so na yetimi ehomen na ase ena yede matwedi ampon basayi adom no de ohatam no nkumachi no enen so eye memen dada Nyankopon abo Ojefo anase fibre bosomeda etoso enan ewon fimpimienu ene aduonu miensa emu na ene eye dasronko yade wo hwe no eye na eya yesi amame ne wanse ni nyina eye yade kro ya na sciatica expert 21st clinic yesi yadwen wapomuden ho abribia fi sesa apomuden ni ho a odofo wo beye dempo ena watimi esi abonte akwaye adwuma ana wanya sika ede ahwe wo ne wabusua na aban ne kra timi asa abegye to wo ho ede abompo ntudwuma enu nti wa ho hia bremu wo yade bremu yeto ye ho asi wo se ye kyerɛkyerɛ wo sebe ya won so be hu wa ho bambo empo se wo nyare ana asa wo yare nso so a ye be kyerɛkyerɛ kwampa no de wo se wo fa so na obetimi ama wo ho nso atɔ wa yaresa wonsa etimi aka na ye ka kyerɛ se Sompa 93.1 ye wokuma se wuti yenka ewa hasenom brekrona no 20 affiliate stations eka ho ya ebi ene Sompa sunyane 98.9 se wodi wani kyeremo ewo Fabia FM enkranza woti yenka ewo ho wenchi ewiase FM NJ FM ewo ejula sanso ena Asta FM ene agenkwa FM enso ewo techimai kechre ewo brekum Winners FM sehwi debiso wo satien kebiem ewo sehwi dwabo so ana ye Radio Rainbow Power FM ewo enkran Dynamite FM ewo Takra de eye Connect FM ena obeti enka wo ho kwa FM ewo nkokọ kofoduan so Eastern FM enso wo ti enka ewo ho na wodi wani kyerem wa befo kwantimpon fidie no so ayakai se Facebook no eye Sompa 93.1 anase Sompa TV Ghana obehwe ye live ewo ho na wasa akọ YouTube no eno so eye Sompa TV na enye ho nko a wodi wani kyerem ewo 21st TV ye no so eye YouTube na obetimi akohwe ye wo ho sanso na 21st clinic enso Facebook no obetimi ahwe live ewo ho Sciatica Research Center eno so eye Facebook kokwo ho a won sabetimi akan no ahwe ewo ho www.sompaonline.com ensem ni nyina da yabo ne dosopo bedema ebusia kosanim na ye no nyina emom enkosebe ya wonso no ubenya wo chefa ewo dwumedie eso Dr. Blessed Foster baby obia ye chiaw enne ewie na dwumedie ohene yire mame ekua yeboa esiama enamatnase a mede eba beso mo kai se wode hyenko anante eno ntina boafo dodo na ena eboa me efiaje wa kode enketese nyina ka kire wono ene producer ede madwumedie
obesa tenenka e wo dwumedie no so wa bra pomoden kase wode ebre wo ene yenya guest no nkokra me boni dia wani beje na ansa na me introduce no me kan cho say school fees ono so ebo adwumedie na enya asem ketwa MC aho wo hwe atoto niema ama bibia akoso tote DJ Rocky wano si so onua ba betena sia wonya me mu eno nti wono so ebo me chidom a ehwo nso so de wo ho no na ene ma me a se wo de wani echire mu ewo ema fem obi a wotimi ekasa echire se be ya ema bedi mu wonum efie mu wonum ankasa honam duani womu esunsum fem ene honam fem a wotimi chire ema nyankopon kura mo ne mo piafo ono ne ye ne na betena ase no it's no other person than Mrs. Mary Opoku Bash ma Mary ena dodo na animu no yo ma Mary Mrs. Mary Opoku ba obetimi afra ne ma Mary ono de ne ho nhada nya na kora wo Sompa ye ne na edi dwuma wo hase nom fa che dwumadie so na no kwasia da wotene nka kire nyame ya adom odom fo de dom yenso a obesai atene nka ewo tofia kwa ne dwumadie a wato ne di se fa che a eje akran pempem efri wonom emponkyere emu wono nene ye ne no eba betwetwe nkomo na ene ye maame nom ye nua maanom abrewati amete he meka ho bi ade bi wo ho aya na tete ya bra bopa na ansa na ye bebo saa ya de ni nabusia yenkwa ahoma ne so na yentie de obi di bro yen na yenhu se de ne ma besi akọ na egetesi anyina ka ekire akọ abaye mejo so ahene afia na ho te sei arade adome ho ye pa enenso ye da foforo ho aye fa bro so dodo medasi yo na ma Mary hello me pacho akọ aba yeah me die na wo na mo te sei adom ene mo mpa ebu eno ho aye fa bro so papa bi menim se ene women encounter ene be di man komo we Trinity omo be kase ya kan gu omo so wa hase no mo Debbie ohine yire ka be ma wo man ka ye o sa epia na ye betimi anya bread afoforo na de me ma na be ba school fees wa DJ Rocky wa ntia ba de edian so omo se tokro mo no omo to omo be pia ba anyway ya me ka se mboni bi amfa mema ba just I am man komo banka mema ewom bi na omu tie bia ba me gidi ye se tie fo no mema be doso ma Mary omu doso pa na ebe ho ase bia ye be wie program na ye bie kwan se afrefo ne ma ne mema no omu na hia pa pepe nti no ebusua yenkwa ahoma no so na yentie ene asem bia wodofo bi se ekire so ma no nti no yenko nanka yenko twetwe ho nkomo ye ba ye de aka na to so school fees wada roma ene ma mu de da kwan man ka wo de be kom e de amame If no so na ewie wunya hyesa menopause no etimi ya na ma afa etimi tigu no so te sa arewo no asede ewiase nyina pono no ebusiafo ye hwe ene ne doso ye hwe apeba ko bi di abrel na ene ma Mary wo hase no munti no ene ma nyina yenko na yenko nkotie nkomotwetwe ne bransa ti sade hey what be remember my mom ya mensa wo so Tifacho I can't say what me to I can't say Menopause so as to be se bia ma me mpeni for se Menopause bo so se bia na konfo ka se be yi ne ta no ma ka which me to aka mani be jo pa school fees wada roma sabo ene ni biem fama yen why de obo ni but you dey be agaze free I just can so you pokura ma sa baby example hey what me remember my mom ya mensa wo so Tifacho I can't say what me to I can't say Menopause so as to be se bia ma me mpeni for se Menopause bo so se bia na konfo ka se be yi ne ta no ma ka which me to
aka mani beje on pa yo asɛm no a ɛna ɛda hɔ no deɛ yɛtiefoɔ no ɛyɛ ana ehia wɔnom no abusua wɔn nti ɛna ɛwɔ ha sɛ nom nti yɛ ana yɛpɛ sɛ yɛyɛ no ma wɔnom wɔn so akoma ɛtɔ wɔnom ɛyɛ wɛsɛ yɛbra na mfimpim mmienu ne aduonu mmienu mu Dr. Blessed Foster, CEO of 21st Clinic, the sciatica expert. Na wote akonwa kɛseɛ yi so a Healing Point dwumadie na de atwa to ana sɛ de ɛba nsa na de atwa to kora aba no na amanfo ma wɔn ho kwan sɛ bia de ɛha wɔn no mu nka na ɔbɛyɛ de ama wɔn wɔse a wɔyɛ yɛntente so ntofo mfa yɛtɛkyerɛma ɛnsa mfɛnti no ɔse wahyɛ bɔ a obedi so ɛno nti no obi bisa ya na so obi ka sɛ menopause yɛtwetwe ho nkɔmɔ enti ɛno ho nkɔmɔ twetwe ɛna yɛ ne ma Mary ɛba bedi ɛwɔ afidie so yi ɛyɛ na ɛha adwen papa na enkonko sie wieyɛ no wankasa sɛ ɔmaame ana wabrɛ watie bi ɛte sɛ me ana sɛ bi a wɔyere unua baabi nneɛma bi nsesanyɛ bi aba abɛwie ne so a bo hu sɛ sɛbi ya na ɛka sɛ bi a sɛbi ɔyɛ abɔdam ana sɛ ɔyɛ atiesi kwan mu na na bɛyifoɔ na ɛyɛ no ɛnyɛ saa ɛna ɛtie nti yɛmma kwan na afie gye wakɔ de bre ya yɛdui wɔmfa apɔmuden kaseɛ deɛ wɔkyinkyin ɛwɔ abɛɛfo kwan so kaseɛ bɔpono ahodoɔ so deɛ bɛtɔ so ne deɛ antɔ so ne nyinaa no wɔmfa mmerɛ yɛ sima kakra bi na yɛntimi ɛnto adwumadie nso afia over to you Adaroma. Ɔhene remeda wase medical akyia yɛtiefoɔ nyinaa ɔmo ɛhwɛ live ɛwɔ Sompa TV ɛna afei so ɔmo tie yɛn ɛwɔ Sompa 93.1 FM so apɔmuden kaseɛ mmerɛ ɛna aduru so yi na deɛ ɔbɛte ne kaseɛ mu bi enie Dr. Moses Dogbachi ɔde aba abɛto dwa sɛ bɛrima deɛ wabɔ nhomɔden wɔ mpɛmu a ɛna yɛsuma edu saa nso so ɛna Bogatanga Regional Hospital ɔmo usu ɛsra ban ne wɔn a ɔmo nsɛm wɔ bi sɛ dialysis center yade ɔmo ne bi ɛwɔ hɔnom saa nso so ɛna abɛte biem sɛ ɛyɛ nno yadeɛ mekyɛ monkeypox yadeɛ a aba abɛgye akonya tena so ɛwɔ yɛ man mu ɔman Ghana afe mpem mmienu ne aduonu mmienu emu no yɛ rekɔde cases ɔha ne dunsia abusua wei ɛne nsɛm a mede ba bɛsom sɛ apɔmuden kaseɛ ɛwɔ Sompa 93.1 FM ɛna afei Sompa TV so me amagye brɛ ɛresa kaseɛ di ama wɔ me din afia agye wakɔdeɛ afei kaseɛ ne nkyerɛkyerɛ mu ankasa enie monkeypox yadeɛ ɛyɛ yadeɛ a aba abɛgye akonya pa atena so ɛwɔ yɛ man mu na wode w'ani kyerɛ mu ɛyɛ afe mpem mmienu ne aduonu mmienu mekyerɛ 2022 na ɔman Ghana mantam dunsia a yɛwɔ no emu dunan ɛna yɛ rekɔde cases ɔha ne dunsia na mantam no mu mmienu deɛ nipa nan ɛna ɔmoto anananom ɛwɔ nseɛ do ɛyɛ atifi do ɛpoyɛ mantam mu mekyerɛ apa East Region ɛhɔnom nipa mmienu ɛna to anananom ɛwɔ nseɛ do saa nso so ɛna nkranpumpuni mantam mu nipa baako ɛna to anananom ɛwɔ nseɛ do ukopiem ɛwɔ mfimfini mantam nso a nipa baako so to anananom ɛwɔ nseɛ do na ɛyɛ Savannah ɛna afei ahafo region deɛ yan record cases bia ɛwɔ hɔnom ne senti ɛna kwankyerɛfoɔ abɛdi akyi ɔhwɛ apɔmuden nsɛm soɔ mekyerɛ Dr. Farida Abdullahi ɛne abenfo munim de ɛwɔ apɔmuden nsɛm soɔ ehyia a yɛyɛ nhyiamudie kɛseɛ wɔ ningo prampram a Ghana Health Service foɔ ɛna afei USAID ɔmo ɛna kabo mu yɛ nhyiamudie kɛseɛ ɛde ebiebie amanfoɔ ani kyerɛkyerɛ wɔn mu ɛfa saa yadeɛ yi ho na hɔnom ɛna Dr. Abdullahi Farida ekyerɛ mu sɛ yadeɛ no enim akwadaa ni mpanyini enim sɛ wusu enim sɛ wanyini ebetimi ayɛw efi sɛ akwadaa bɔtɔfo a wanya ɛda dumiɛnsa ɛyɛ 13-day-old baby kora yadeɛ yi ɛkyerɛ no ma ne to ananam ɛwɔ nseɛ do a na etimi sɛ yadeɛ no ɛmfa ho sɛ wanyini anasɛ sɛ wusu a na ne nkyerɛkyerɛ mu no se ɔmo nhwehwɛ mu ɔmo yɛ kyerɛ sɛ yadeɛ no ɛfa mabunu ɛmabunu a wɔn fie no ɛwɔ dunsia de kɔpem aduasa ɛnkono ne sɛnti wɔ srɛ sɛ obi bia nhwɛ no ho so yie sɛ de bɛyɛ a monkeypox yadeɛ ɛmɛkye wo na wɔsi sɛ ohun san sɛnkyerɛni wei a na kyerɛ sɛ monkeypox yadeɛ no ɛpɛ sɛ ebi yɛ wɔsi wɔ hɔnom na wobɔ wa wɔ hɔnom a wɔde wo ɛhɔnom a na wo minimu ayɛ kuro na afei nsan bi ate agu so a ntɛmpa na kwayasabea ma dɔkota ɛnhwɛ wei ɛna futu sɛm a kwankyerɛfoɔ abɛdi akyi ɔhwɛ apɔmuden nsɛm so Dr. Farida Abdullahi ɛde to dwa saa nso so ɛna nsɛm foforɔ mu nso so no
Dr. Emmanuel Katiba oye physician specialist Bogatanga Regional Hospital they atu just say obepiem Bogatanga Regional Hospital ya sabia kese te se Bogatanga omuni dialysis center honum tie no akwakoye asema asefem osi afia etwa mu afimpim yenu ne adunum yenu 2022 nim no omo record kidney cases aduasa na emudu enum eneto anananam wonse do osi de ha no kra ne se enipa dunum no dodo na ayamabu no afi no masisu ankomo ba bebobra ni nyina ne se omuni dialysis center honum nti e basa na this reform do mokotamale teaching hospital osi emwa kra ebi se yade akese te se aherawa yade ene brebo yade kwankro bebre honum a omuntimi ensawa sabia ho nti wode nkotosre esre aban ene wo mo wo bie se omra no meye omomwa se de be yo mbetimi nya dialysis center Bogatanga ebi se Bogatanga hospital hospital kesia se yade bi esi abibiman ahodo abemben ye te bi te se Burkina Faso ene afetogwa honum na ye refer nipa emomu ba ntinu we ene adesra Dr. Emmanuel Katiba oye physician specialist Bogatanga Regional Hospital ode etuja sanso so na opanyi kwanche for da Menopause prostate center no aye Dr. Moses Dogbachi odo so dia tuja se be ma de ka wayiro ho abon ho mode wo mpamua na yesimadu ose en han ho enka se opese o satisfy oba ntino wo be yiro ho apem no a ose emwa ntino simadu na akasa fi se waduro ne wo makra no wo ma na brebia no esei sanso so na wo chirechire mu se ya na mapi wo perception bi se be ma sabio na betia yire ne bo so aye den wo se spark sa ma na timi posuma wo mpem si no kura bi enu a ewom na ono no ofiti ehwe mema enye ne wahwe mema ha na ni nkampim yenu na ne hwehwe mu kire se mema sabio mafu soso a mere bia e kan sikafuro no hwehwe omo ya ade papa mutimi ewoso oba wo mpem pa eche wo mu a omo na ese sabio omo wo se spark no enti enyi free etirim se be ma we de wabo na betia yere obetimi we de menini hia mawu o se omo mo number dodo na omo ntwataw enti no se yenyi saadwen no emfa free etirim na so ye be man ha ho se obese wo so oba emfa hwe mere wo sisi madu eno anu aye bi enti no we so ni asem a eye Dr. Moses Dogbachi ono so ede atuja awusua kase no asi ha enam de besi na sem no de di akotene no bi enie Dr. Moses Dogbachi ode atuja se bema wayiro ho a wompem yesimadu sanso so na wote se Bogatanga Regional Hospital omo esu se omuni dialysis center na afezu so eye eno yade mche monkeypox yade afi etwa mu no omanga na record cases oha ene dunsia abusua me ameje bre ede kase be so mo medin afia ejiwa kodie feminkete fo ketri meje so madam nyina ase amamumu ni tie ni sha enyado ohene yire maame akua yeboa asiama ode dwumede na aka no eto aso afia maya na wase na onse maya abre wati amisa wasemba ko ne ko oi fajo se mu na mo so yenkete asia nyina ketri na Dr. Moses ose nyo obi a o 6 pass wo metre man dodo na yemu be ma wa ba iwe de misuro no iwe de ochewa obepre ose omo mbo namba kura na wa hia bi pen do mi hia bi mi misuro omo ntiafe na waka ma hu sese enye hu bi asa first nde na misuro omo pa omo na hwa peja no be peja wakoso wati ase ba omo mafu no soso no omo ma beka so omo nya ade hwe omo no na ose omo betimi awuso wa ma wa if you said they will see kasa it seems you are speaking from experience as a walk kasa frisu ehunu bi a wanyam wo de kan okore ya no wonko a o say ma de etie for someone to see maso ni o za perception so hu se be ma bi afuso o ya so be lazy o ntimi nya hwe wo mpem if you wa dwene say bi pen wa nya obi anka we ya ma dwene bi pen o se o ma de ni sa aha me bi akwa bi wabopa obepe me na misuro no aha because of say na wabo awa mecho no say doctor me hu say bebre na akwa monam nti sa na ka be den ka hu yan ka be den nti say no de bi ba me hu say nye hu bi asa me ti obekọ by first na ya ono ne ko no ni ubo onyame dada na no ne ko no Ari abusiafo efiaje wa kode enkete ese nyina ka chire
and I what the apomode kase brɛ no I was say enka woni manko enka bia na ai bia na sika wo ho no wakonya kakra di sika de ye wonya bia ye de bi na ye enko ma Mary na ebusua ne waben eba man churechire mu a wono eye lecturer anasa wo kyerɛ de wo Christian Women Leadership School ewo eye Kumasi hase no mtino yene no eba betwetwe nkomo na enne menopause na ye betwetwe ho enkomo ye ni say ma Mary se ye ka se menopause wadaroma eye de benya yo onye asem no abisa ni say yo ye di kan de asida ema eje nyankopon se wabie sa akwan amaye you say aye ade a yenta moso yenta nso nkyerɛkyerɛ ewo yen sori no na onyere de di ka metia ahwɛfo nyina ene adɔfo no ma ye notify mo a mo aye crowd ka kyerɛ nipa bebre nti am sɛ obi a mo nyina aye crowd wo ye fidie ho ene ye TV ho a ye tie nyame enhyira mo ye ma mo nyina akwa aba de ba FM so 93.1 FM ena TV Sompa TV ya nyame nhyira mo pa onyere yire ewiase ayeba ye ho yankopon bo nipa mienu pe okay nipa mienu na obo ye ne ye oba ena bema nti ewiase nipa mienu ena ewo ho na nipa mienu a ewo ho no eniema nyame ediduadua baakumu onse bema obo bema simple say o say o tete form dotie na o de ball no na ohome ne nkwa home gu nu mu ena ono a pimpin na chia o pin na chia na ohun se ade no enwie peye akakakra enti meye ne seso boafo na de aka na esese medi wura nipam ema abrabo etumpon abrabo ekoso abrabo eye de no saa de no ma hyeda de aduadua saa nipa nu na ma enipa me de ewiase ahye wonsa se o mehwe so no o medi so no adimu o mwatimi anya ahoden de adimu ena oyi be ma ne mfe ena o de bo oba nti oto ne bo ase pa ena obo ye emai ena eniema shorty ye ni nyina odi wura emem odi hihye ye mu enti mana ye ho no niema hihye ye mu no enya asem ketuo doso eniema wo ye mu ne doso dodo empa se niema chese kantete no enti wo kwa asori a ohun Pentecost for almost slogan bi o se emma na ya je so se ye special idea na mama ye special sa niema na odi wurawura ye mu sa ebema asetena aye de aye fe na niema aye nika na odi wura ye mu no that is where our speciality is eho ena ema special ye no ewo enti odi ukọ biological sector na odi obo ye wie no ade a odi wura ye mu bibi pamcho ya bebobo eniema bi so biological terms by ye be try say ye de be ba form na ye maame ye nana bi a otie ye nso ate ase odi bibi egu ye mu a ye friend say estrogen ena ba ko kan ho say progesterone and then progesterone eno ano no progesterone estrogen enti saa niema mienu we eno na emma difference ne ye kese pa enti saa niema na odi wurawura ye mu no hyehyɛ ye ni ade no eno na emma ye go through stages na ye kono unse emma change ye wo school ni esua aboa bi e frɛ na amoeba ugbo nso odane kosa se de ohun na hyase no ohun ne saa eno na ama emma chese ye wo mood swing mood swing na ye kana chese ene otisei echina otisei ene otisei
bema dia bema nso wo mu yo saa bibia nsesa wo no ho enti stages na nyame hyehyɛ no from day 1 to my fans say decades okay. you can say decades 10 years enti from day 1 akwara no ya obe free ya funu so oyo oba obeba from 1 to 10 ho ne ya bia ne bibia so ne bema ho mu nyina pɛ ya nyina yesem saa just say yo nemom another decade or start years another decade more then who say changes be ya and say bi eba enti onya free 10 mu si 11 12 mu konbo say ne no for day just say shase esesa ba na just say ho ne man sesan ye shase afa na saa de no a special thing na ye estrogen a eboa ema oba ho ye fe na oba just say esiesie awode na prepare no ma otimi say nyame nyankopon ka say yenwo ne noro wa asase so no aha enti ma yenkan onyere mi yenkan asem bi wo Ecclesiastes yentimi nkwati nyame asem ento aso Ecclesiastes 1 Ecclesiastes 3 2 ho 2 bi o say awo wo ne bre na owuo wo ne bre ote 2 bi ho no okay ote wo ne bre na de wate no tutuo wo ne bre okay de wate no ni tutuo e wo ne bre na te se nyankopon no ote edurumra bi a no asa ayede atutu aha enti efri akora ni si second decade no kwa no ahya ase etete okay wa ahya ase etete e wo ma hu be ma ne sam saa ba bi de obehu sa ase ne minimu na e kakraka na ne meti e katikati nanso emma de no oto ne bo ase na afa nufo odede ne ade enti wokenkan okọ 11 ho a o se wo ye ade nyina fefefe ne bremu bio nso ode mre santen ho adwene ahye won akomamu nanso nipa ntumi nhunu de onyankopon aye frimfiti ase kosi awieye enti oya koni nyina hwe obi wa oyi ne nkola abrem oya oba oyi ne nkola abrem picture na hwe nese ne wasi akevo na ne ho aye fa ti wunie ene ma sesa wo e ma sesa o so osam se yo enti onyini kono na afa niema nyankopon ahya ase etete niema no otete estrogen no wadaroma mi twa no a na eno na ahya ase na esiesie oba no fabi cry se ne tirinwi cry timi ehya ase ye fe na wode ne hya ase etoto na kwan mu kama banti na akola si sa second decade nunas owo a yentanwie okay yentanwie enti ase wa wo mpre wa pre no ho ehu enye onyanson se oye sa de no aha enti otete nyankopon hyeda tete na wasiesie oba no hu na fefefefefe de say je wati we wa hu se yes sa ansiesie no ebi gusu a eye de o siesie no enti se ye kase menopause no a se de obi sa ye no a nyankopon siesie sa ejibia ne sade obesi asesa opese ohu nsesaye ewo wabra bom pa titiro yo oba 10 years bia hwe bia utie wo de oba na ohon bia wo de wa nhye dan hwe ba oba no so opese ohu change kese bisa wasesa wayesa mi ba wadane a 10 years bia hwe ne 10 years bia bo hu se wo de twa ne picture na 10 years time se twa 10 years time say twa wa hu say yes e bi abem ma ba mi ntwa do a school fees bo mo de na fa ayi to so ma ye estrogen no ne functions and effects of estrogen to so ma ye on say de na me America can na for monko Facebook Sompa 93.1 wa wo hwe Sompa TV no so no wo hu ye live e wo ho sanso na wo ko YouTube nso ye Sompa TV said the estrogen na ma Mary obobo so no eboa ma akoma no said the da wo si boso no baka ma afi ne brebo no so nyini kama afi na ne nkase mu ahya ase ye den ne honam dua na ni hyeda anasa ye hyenhyem kama na adwen so ahya ase nyini kama
na eboa na ne nufo no nso said ana ne mpokua no edredre na ovaries ana said de ya na ema oba nso tukosua no nso no eno so ahya se bibia ebobo bakakraka sa na wode no nso no esiesie ne nti no ma Mary wa me yehu se estrogen na yanti yanto aso na yafama yetie fo wadaroma nti saa bre no ya chem miensa ebesi menopause time no yewo saa terms yambeka abrochire no omotete saa term no but trosem ewomu nti spring time ti saa bre no ye spring time as a tender bloom of her youth saa bre na anwofe bre anyame siesie no to no boase ema sede esese otena se oba onti no ne ye spring time ena yewo summer time. In the summertime, her fruitful body fills her life with the body joy of children. In the ho, and now was or your bar or her kind say, bear maybe beba bede, ebe worry no. Na I any fe say oya de all na on so be day a free no. A fen oye fruitful, said the nyame. Share no se onye no enti edru sa bre no na se oba enya enye fruitful sa kwan so no na ya na ede atete ene ohaw ne eyi bebre eban because summer time no sa bre na wo se obe fruit body joy of children enti wo koni nyina na esesana menstruation owo na wa menstruate na owo na wa menstruate na chese ba akoba na niema clear free hwa won se afedi ade na sa ba na abesiesie yefunu ne kama na foforo asa ayede abedem ti fruitful time no eno no ebra oba ayede eso awo mu aba ene sa abre no ayefre no summer time and sana the third stage autumn. Autumn stage your friend say menopause no. Enti ya ka say menopause. Menopause no is the end of a woman's menstrual cycle. Ebra oba ne menses wo ne bretwa watwabra they say sa fruit no abaso no esi na wadaro masameti wase de a ema hormones wo emu na nkosua ya wukuma kokọ a nkosua ketenkete bia ya na wo nkokọ ema mu no ema nipa man so ya na ebi wo yemu na ono krampo de mate se ye 400,000 nkosua makoma ko 400,000 ene wo memu ntin no bosumi bia no oba bi timi to baako ebi tumi no mo tumi no na yese o mo ntafo na yin ebi tumi ensa mostly no enti enkosi se sa nkosua ni nyina no ebesa no na yese no mu na wasi o menopause age na yese enya ade a menstruation bia beba bia ma na se bibisa kosuato ne de se de o ka se 4,000 da be no ba bi be wo 400,000 oba menstruation no starting menstruation na chese da be na o be wo sa 400,000 but edru bra esese etwa de aka nyina ye waste ewu ewu nti wonza akokọ bi wo ho ayese akokọ no wanyini enso wo be kunu no wonza nkosua na ewu mu wonza enhye da nye ade a ewo ahoden bia bio enti saa time na all menstruate a all ba eyi ni nyina no etwa enti na oba bi ohokora na onse owo be etu ontimi nsan enhu bio nyese ade ni ho but as a BBS ema entimi ensan enfertilize ebio a onya kwan ensan enhu bio enti wasa age no mo a free sa decade no second decade no mo onse ultra first decade na bia onya ne 12 15 14 15 as early as 12 and was starting menstruation and na as late as 15 enti saa so na menopause no so eno so wo bra ye dey etwa eba enti ye wo no menopause no ye wo no eno so ne stages ne ya miensa ya kan ya fani nyina ase menopause enti ye fani say efie ben na obi dro a
menopause no ehase Enfie ne as early as 35. okay As early as 35. Yentie ne ye. Titru enei. Tete no 35 crowd ye be ka say abomination. okay But enei dear as early ye nuane ne ade a ye die nti. As early as 35 etimi twa. And as late as 55. okay As late as 55. But the normal age 50 51. 50 51. Mama wadaro ma yenko ni se ye ka se menopause a ye wade bi e di menopause ne ba na Enti nam di kan se bibia wo ne bre oba bia so opese wunyini che dia so opese wunyini che na otra 50 si ho na ukọ 60 70 80 ni ade a under normal circumstance ne de esese ushia sa menopause no enya yare okay ma menka ne sa enya yare is part of women's life. okay Eye ema e kan ya brabo ho enti oba wate asi menopause mu yi enya yare etese oba nyinsan ono ate ne widie mu ehu ne ekoso sa aso yare but you obi abe kan say we nsuso ye yare so ate ase enso to her no ko yare okay onye ne normal self nti yen fan sha ya adwemu se ya ade bi a e kam ma oba bia wabrabo ho wabosuo ho Yeah. enti wo ya young lady a wo ba bibi sa esi wo maami bi abrabom ana unua bi panyini bi abrabom ne ayi a wo twetwe no wo benyina beto yo ma Mary ma ye na se na wadaro ma ye misa wo bro ni be ka se science se menopause no eba oso ana se pese eba oso a de ene ma na ya na wo hunu wo widie mu ana wo nipadua ni mu enti no ebe ma obi ehu sa ha se de ene ma si ko ma brabo ana se mi nipadua yi mu de eye menopause na ya ya me ana se ya chime yo on say edikan ka say as early as 35 enti 35 going ho ana 40 years going ho no a no wo behu se ahyase no o menstrual cycle no etimi nye stable dane sesan ye bem sesan ye timi bem bra oye sa fruitful stage no say bosumi bia o 28 days no ubenya no correct mo journey bia hunu mo journey correct just wo hopa na mum say wo besimu a afei wo behu se afei de emu twetwe ana say days no kura esutimi ye dey ete normally say days ne ti a ya na omo eto andro bi kan na esa de na ewo yemfa abroad na ewo yemfa cho nti sa mo jane manti no abobo 20 be da ne fibroid is never true okay omo de ye advert the ton omo nuro ekwa na mom no under normal circumstances ade no ewo ti asimu a ebe kate chese bi anka wo nya ne 5 days a wo say start ya bi a first day a wo benya no second day kura wo nhye da enhunu ne te wo jana ni nketen that time on your friend no menopause or pre-menopause okay enti the signs and symptoms no na e dey wuhu enti ase ewo ho onzo busy nso me chimo manya nso me chima wonya nsi menopause na ankasem symptoms okay carry you into it what 3 stages cry 3 stages menopause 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 and one menopause na ankasa no about post-menopause enti pre no perimenopause no and ho na obehu se esiesie wo de wakom sa enti month bi wo kra bi kra ma kra enti about 3 months ta bon se asaba okay ho na se wan hwe yie na aka se menopause na ba enti menwu bio na wo ye mistake wo behu ana wonyem ebi kura wo hu se menses ne beba but na wonyem eno ne ya na chiri ebi no mo adwene enti ede saa be yes we are to the stage as a be at 35 years by age 40 no wo bon sa fe de a stop kra
enti se stop kra won ebi mabio beye 3 4 to 6 months ho a ehɔ na hu se wasi afe na menya menopause see bi kura de ache kura 1 year moja ni dia na say sa wa hu se wasi menopause no a wasi mu no nim sa time no mu no a wo be hwɛ ni mu a be 12 years 12 months yan kwanza say no ne 1 year no sa wo be hwɛ ni mu a first month second up to 12 months enti sa etuamu sa straight 12 months no na se wunya unhu blood ania it means menopause no wabedu and na dey be apart from say unhu moja ni na say onye bra bi mo enti se unhu moja ni ebedru sa eba bedru no eba na etwitwa sisi no ho na sa symptoms ne hye ase hot flashes wo ho a ahohye bitimi tisi wo nipadua mu me ti we me kasa free experience my fam senti na de wa betena ase no my fam bi pa nti me ka de se de siti e pepepe ahohye bitimi tisi wo nipadua mu a ase ya soja e de agu nipadua no mu enti me say wo we blog kura enko and it comes at short intervals they see anso na adwo sisi ana adwo na awo betimi awo mpa ntoma kro ho within seconds na pepa ntoma no tugu baby show bi aba ye dey aba dew preko pe sa wo tim fifre profuse sweating na wo tim fifre na wo tina obi a onnim ho hwe no obeka se na sisi a na awodi we sisi a awodi wa okuru ntoma no wa pantoma to agu baby sa onim nia ekoso eno na ho ukoye nkura ase na first na ye nim no ubekọ ekura bi ase fie bi mu yekum ase hakura na si ebi kura eda so ho eye o se wa hwe eye o se onam kura nkam sha atade utifti utifie na o sha atade ayede enti ubekọ na obi ede ntoma asi na sene na ne nufugu so tabra o nte na se they all femono se on shata ade ankope it's just a matter say obe control you have to control yourself yes obe ye niema beat said the asa wabodam wadwene enye dey enifie na eye niema oye dey wo fem hormonal change estrogen na ye kan wasa di kan wasa dey to ezo no sa estrogen no wa twe no ho ebra watwe ne ho kura afri nipadua num na wasi menopause num no sa bre no na chese wahu say yes afedi ade na ema me ye fertile chese sa ne ema me ami hu say me ya baba awa no afiri hokọ akope ba bia ye dey atena wo nipadua num esese o hu de obeye na afi nso yenhwe symptoms no ebi apart from hot flashes no headache you are now o mo abonso uti edwa ga symptoms ni bia edo ekwa akosimu ejeje wakosimu na palpitation wakoma wakoma ebo peri high eno na ya na akotwe high blood pressure na ede abre yen no na ubonwu se obesity ya kese kese menka na kese boni ana asese mu yedu na afi ubonwu se obabi okra onhye danso sa osuanso na ne mfe abubu aguso ye wo obi a oso normally oso a ne mfe ayede abubu aguso but se obi ma bebre si menopause mu ho na abonwu se ne mfe no ashase ebubu aguso ndo onso pidie but nature say fat sade ashase edda ne abdomen ne sisi ene ade enu na ebasa ede bibi etese osteo ekase osteo nkasemu hwe no na na menai ogbonso otiwa ogbonso onan na efekire sana se chew no achewa no onso so kura won sati yetitriti ya na se achew no ko but onan ne esi ho a
ase fetire da ho sei no na eno fetire e ko mu no so unya abotre no abesa abadan okay for so awe ubepra enti ma mele no afra wate enti enye easy stage kra okay enti yanwe na rheumatic pains rheumatic pains ahututuo de na me ha ma chikase ha na me sisi na me ha enti basa na sa pains ni ade ni osteo ni ayi no eno na kwa akoduru post menopause na se wan hwe yie na otehwe a o kase mu no na ewo basa bibi ye frɛ no nutrients ye frɛ no calcium eno nso esa free bones no mu nti na ama bones na break aye flaky okay nti obi asisa ayi no ma estrogen na free ho no calcium no nso free ho no na bones na be flake enye elastic bio they said you obi na baba wa na brantie bi na mu bu ya so mu anu achi atoa no na no de rub bi twitwi so aneko wan hwe ye bu se pen a wan hwe ya obeto agusu a all your life because aye flaky e ka se bibia ye flaky a na che se ye pain sa na kase no akoye enti basa say we go through some hormonal therapy your supplements bi ni ade a ononom a ebetimi ama kase no aye ye kakra and you what tinkling sensation in the hands and they say yaka and stoppage of menses after some months so the of sportings anti e kodru stop kra dia na chese what yesim ya bosome mi no bosome mi ensa na menstruation na baba ko e ba so anketenkete no symptoms na esimu kra after 12 months unhu bio dia na chese what yesim why duplo I was I mean no abomu degree they say no abomu degree no okay enti say utisi post no mu a utisi post menopause no mu dia sa na ma bebre sa na chi okay bebre sa tikoda ba uti anye yi a be sound sa kosi wuda eni nyina nyame asem yo ma Mary na yetene kana ma Mary ye bra na ekopa ye be ma tiefo no so break akra na school fees wadaroma ma me voice ba ko bi na nka wo ya abo no asese ma me no pe bi de no na ye nhwe ade embra sese a wadaroma tintin na me bibi ha me say esu ade no ma me betimi asori ahomache esu ade ya ntimi enti emse ejai wo enakorokoro edunwa eja wo nakorokoro ntimi na anadwo enti obesuwa chese ade be changa pa wo kodwum no na nani ayi denden dia fe na nka na nikun enso anadwo mundie wontimi menopause no etimi ya na ma afi etimi tigu no so tesare wo no asede eyasi nyina pono no nesa ma wo mood swings etimi sori ahomachi su nyina bise ne ho hyehye no ne tiri mudwa no na simple de dia betomu no aso nensa timi etitiri ti sede ya na yesede ana ase achi wo sede no so ade mu mpokra na ose nensa ne ya na dia wa kumpo so amase hunu wo no ho ne sei ija ho mu kasa tenten ade a enka obeka na baako na wetwo so no ebe so mu tenten na me bibi a ha me say esu ade no eno no oyiwa ma Mary wasu da me nsu da wati atia mo pen nipadua no yewo nipadua different we have different bodies obia ne ya na ye no exactly obia ne de ye no de nam ya na nsem bi ya washi
nsɛm bi timi yɛ wɔ hina sɛ kasa na wɔka no asɛm no pɛ sɛ wɔka ma nipa no te aseɛ sɛ wɔka nti na asɛm no ayɛ tenten ti a wɔn na wɔn kasa yɛ a kasa wa ɛtɔ da bi a wɔn aka bi akyerɛ wɔn pɛ nipa no ma yɛ twa so aka bi agya saa ɛsɛ kagya bi ɔka agya bi nti obiara wɔ ne deɛ na talking to yourself. Okay. Broni bɛka sɛ soliloquize. Anɔpɛ kora na mesere me kunu wɔ ho. Ɔse nansa wotumi kasa kyerɛ wo ho. Me kasa ɔse wo se sɛ na me se nya me ne wo. Me ka asɛm ne kyerɛ me ho. Ɔnso yɛ a ɔyɛ bi. Na me se wo deɛ no kora deɛ kyɛn me deɛ. Wo kasa kyerɛ sɛ adeɛ bi wɔ hɔ anka woyɛ nke wɔ wo tirim a woyɛ wɔ adeɛ. But during that stage, you want to speak out. Wo pɛ sɛ Okasa nsunya oni obia forgetfulness. Eni ensem no ya na refi ade. Edoso yentimi nwiene. Enti de etia ne se yebre no aka bese simanso siman wotwe bi. Na ebre na so. Na ensem a ewo akire no ma Mary apart from the obobo so nyina no se wo ye kese bi wo ho a obi su obi so otimiti si abonten kra nti na no hwe headline na say your topic na ya ne say it is not spiritual. Menopause. It is not spiritual. Menopause. Nyame ya adom no wode dom ye na next week yebehwe na yato asonte no yebehwe management wo ho treatment wo ho afi kra no mate se si yi wa wode krampo na itime de say age 20 ana say 30 kra na itime de menopause itime bro yese nyalewa bi itime de ba yebehwe ni nyina mu nti no yemi ahoma no na ye fasima kakra bi mfa course kakra nyame ya adom amfa nche na bra ne kɔ yebeto aso na de wo bia no yetime de aka ho yese bi wo kra na ema na japade na kosua kuma no na ye keto abi be ma kɔ no ho aboe ensem wo ho ye wododo na de ma mu nti no monta me chuku 0551 931 931 0551 931 931 afa 0548 931 931 ubetimi abana wasembi sebia na asesusu ye bia watimi ede aba be kan ye de no ehun 0551 931 931 and 0548 931 931 ofu obi abaso nti yenkofa no hello 931 hello good afternoon pacho dum wa fidie ni mame why hello good afternoon Mr. Amo ofra na wadum wa fidie no de amaya good afternoon hello pacho udi ni baby akasa free hello Mr. Mofra ya na modum afidie na amaya na yetimi atemon kan ye good afternoon me pacho me kasa free obuase okay me pacho me twa wo no 43 years na month bia na eda by last month bia amakra dimi ko chas kan o muti shini na me san ye love so me so muti shini na ya na tene mai no ya na me hu ye shi me ti dwame ina ama azuma okay mi hu so fini me nya 43 years wo kra de ande ma Mary be you no why ma Mary be you no hello good afternoon afternoon pacho udi ni baby akasa free baby any okay pacho mi entie o why pacho money person media no me dan ntime na so mia yo mate good afternoon no mama me pacho udi ni baby afre free me pacho e fem we go ko me okay na me so man say there 4 years na nsem me nine me dan na twa me so me nine ni kama ya me ye to ya me ye me ho hwie yi no so betumi aye okay good afternoon. Good afternoon. Pacho udi ni baby afre free
I saw me as a talk on a friend in some minister. If I saw me one of my own so Okay. Pacho wanya finish saying. I saw me 50. Okay. Yo. Yeah, that's Ebusiafo. For last call. Nyame ya adom ayesam next week. Ye bet to us. So hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Good afternoon. E Pacho odi ni baby a ofre efi. Dr. Martin, Mr. Martin Crew. Okay. Na etimi ema obana asitimi ne ya na otimara chankatimi ira kura. Yo, ye be you no why? Yo. Last quarter. Brother, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello. Honey. Good afternoon. Good afternoon, dear. Pacho dini baby o kase free. If I saw a friend of mine, I'm going to pick up. Okay, my blind see away. If I saw my mommy, I am not like a single house of I don't money for the enemy because I know son like a good anywhere of piano. Ye be you no ye beda mo ase abusia for brand court no ma yenye ye de mode abana no na ye nhwe emfa adwumade ni mrawe nyame ya adoma ye hye mo boss happy na we che dem beside ni nyina no ye be yi mo ano nti no ma Mary obi si wanya mfinsha na aduana amiensa yi de na ma 43 status and quasi our vertical. Okay. Yeah, we have different bodies which will react differently. And no woman. Okay. Ma or enya yare more maybe be a hano. And insomnia, esa yakeka, and a crocrocho. But nine on swear yaw yan, yes, or 9 yaw yan, no, and what yes, Simono. I was one, and no, now the air can't et nina say, papa no vagina itching, and then next week, yam one year back, yet the no bempire, no a honey here, a year, a pan and ya Aya na across why I wish and not that the problem but Rocky aba aya wish quite nem a basa crama Mary dem you was among Kabiana Rocky better say eto da bia na waten kan no kura ate kona wasene ya wo ya no your whole topic enti be ma na e ba nchen kura pa na wudwane dwane no your whole topic ya wododo na de ba mo enti ye be kire wo na o ma atimi ate me no bi ka wo anka fa no ye no e ma ye na ye nya wo mo bi se bisaye no awoso sa de o se ne ho wo so eno so betimi abia so betimi aye bia e na de ono nso so o se ne kase mo we no de kwada wo boso eno ni osteo no e na insomnia no nso so ntime nna no eno nso so e ka ho e symptoms na bia nti wa be count de e ka ni se e ka ye ho is part of our life. Okay. Enti sanka wa nsi 40 ni yimu di anka unhu bi. And me sha say na am ka say just on pese wunyini che. Sa o pese wunyini ya 50s no atra yi na me pa cha wo ye da ya wo be hia. Enti fa anigie ne abotoye mo ya ne ye wira ahododo. Na wo pe o mpo ati say owu o pe o mpo owu beba. Enti wo kana asem o wo kana asem o obeba. Enti wa nkasa boa wo ho na hia no. Na bebre nso wo ho aye wo niema aye ya utimi di hia ena bi o nso so a unamunu a utiri ye yia nyame adom ebekọ na watimi asi odada mu a enko wie se afi ebetete wa pansam kora esan se nyame asem se onim adwen kora odwen ye ho papa adwen enye bone de se obema awie ye pa enti se de tie bia wasimu a wuhiehyia no wo bobo kwa no ebedrum rebi na bebre eni ho na ewo mu a na ba ko bi befam a ene ne ntena na ma wani nye yo se de be ya wo ma awereho enchichi wo bebre yo why ungu obetna se nyame wo ne pa dodo na de month ubeka nyankopon me ne ye de ache ma Mary ena ye tie ne kan abusuafo ye hye mo bose na wotwe se ne
yɛbɛba abɛto adwumadie so na de nti aya na mɛma no so yɛbɛbisa sɛ ɛno nso so no wɔn nso so deɛ wɔ hɔ a mɛma bi duru bɛɛ system hɔ abɛn afɛ na no wɔkɔfa nketeesia mo ne adeɛ no obi wɔ hɔ ɔbaa wafo nya mfinhyia aduosi ɔsɛ mi gyaa wadeɛ ɛyɛ kɔ a wobɛhu sɛ Menopause nso wɔ kyɛfa ɛwɔ mu nti no mesrɛ mo biribi sɛ ɛyɛ wɔ abɔmmɔden a ntena se 21st clinic 21st clinic mo amo se ya na mo na mo hwehwe mo no enye bi ni nyina so na betimi aye Menopause eye abrae ukọ ho a ye be ye wo test nhwehwemu nte ye bi a ye beka e de akyerewo na ye ka kyerewo se ye branches ne doors over 15 branches and ye wo nationwide eno nti no wo betimi aba tema ye wo ho na wokọ efie kuma number 9 so a taxi station ho na Takra de ho ene ye wo Takwa Roman stores no ye ne no edi enhwe ni mo Presby Bank and opposite and so ewo enkranza ewo na 21st clinic yenso yabo yesesen na ya wada bia no na watwe mienu bia no Seko police station no echiwa ye de ayasa ene ayahwe ebre adehye Kaswa Obom Road ene yewo Dome St John's East Legon so be ho ye ho na Asiatica research center no ewo Samson Atama community 1 Roma Dan wachipe na yewo Kumasi ahwa overseas Alpha Radio nchen ho pe obo call junction kokko stadium main gate na tani ataho e na obehu ekofo dua so old grain soja ne canteen ho na be go so no ye wo go so Success FM ehwe ani mu ho pe sehwe bi so sehwe jabo so ubehu ye wo ho nkranza so no mewa no ne ho ene panyin de panyin no ebusiafo sunya ne so yabo yesisi ho first one ne okotokro ye free ho aba eye regional hospital first gate no opposite wa baby ATM no no ehwo na be obetimi afra yen 0540 311 311 0540 311 311 21st clinic the sciatica expert ehwo ena enyale ahodo no nyina no yesa wo ho na emom de yagye abode wo mu pa ene sciatica no nkyere se yade bi hawa wontimi mfa ma ho de hawo bi afi otie nwia no ekopem borra no ba ye behwew atunyale wase ede ama abusiafo bre ne koyen sore na dodo akonwa na se ba akonya dodo entna so na DJ Rocky wonfa edwompa entimi embreye Healing Point jumedie ena wutie ye no ene ma Mary ena obechreche Menopause oba ebre twemo ehon sensem to da bi cry so oba na bodam to da bi ane na kosi prayer camp to da bi ana chese ne ho aya homete nyame ya doma da se ne ye betoa so afie je wa kode enkete esia nyina ka chire no wo no ene ye producer e de madwumede sans na school fees enso ye producer e de madwumede MC aho wo sa hwe ho dendenden e de mayen wote kase ebo no efrefie je wa kode ho apomuden de no wo de brayen sans na DJ Rocky obone nyom nanso no osi dwumedie wotaye chipampe se school ni ene ne bag Dr. Blessed Foster yeda say baby a obia no ye chia wo ne 21st clinic adwumayefo no enyina nationwide medi de wo hene yire mame ekua yeboa asiama Sompa 93.1 wo hwe ya na se wotie yen wo ho na yeso de no betimi akọ Facebook na wakọ hwe yen enso e wo ho na se YouTube no Sompa TV na abrochefo no nyina hwe yen wo de wani chemu wo USA Maryland dia Glorious Prayer Ministries Maryland branch no so for penye ya wo no eda no wane ne ho kene Reverend and Mrs James Ose Mensa wonom ne abusuafo no nyina ehwe yen etie ye ho mo a mo hwe yen e wa chichi ni pinche nyina so yeda mo ase Nyankopon enhira mo pe dasene ye beto aso sabre DJ Rocky ene beto aso de amaye 21st Clinic is one of the best sciatica treatment center in Ghana, West Africa.